Na ɔba ma ne boa ma ne environmental minister ne wɔn akeka ho de bɛyɛ dɛn ɛreba. Ti anɔpa no wɔn take off wɔ Accra nyinaa na yɛyɛ aware. Ɛna yɛnim sɛ wɔredi by nɔnkron ne fa ɛyɛ 9:30 na wɔabɛduru. Ti ɛbɔɔ nɔnkron ne fa kan ho a yɛnteeɛ no, yɛntee wɔn nka no, na yɛbisa wɔn sɛ adɛn. Na menim sɛ akwantuo ho asɛm deɛ, ɛsɛ yɛnya aboterɛ ma wɔn. Ansa na yɛreba abɛte sɛ biribi sei asi. Me ne Romane Boamah dii nkɔmmɔ nnora no anɔpa nnɔnson. Ei, wo ne no di nkɔmmɔ nnora anɔpa 7 AM. Me ne ne Romane Boamah dii nkɔmmɔ. Nsɛm a me ne no kaeɛ deɛ, mentumi nka no radio so. Di nkɔmmɔ. Na anka me deɛ menya koraa na anka wamma. Abusua fii sɛ akwanhyia yi sii yɛ nea esisi wɔ akyiri bi sɛ oh nka akwanhyia no koraa no ɛnyɛ wɔn a ɛfa wɔn no na anka ɛwɔ sɛ ɛfa wɔn na mmom na anka ɛyɛ yɛn mampanin John Dramani Mahama wɔ no na anka akwanhyia no ɛnam ne so anka ɛreba ɔno ankasa na anka na nea ɛresi no nka ɛwɔ sɛ ɛkɔfa ne so na ɛsi na mmom ɔnyaa call bi call bi kɔɔ so na ɛmaa mampanin twee kwan no a na wɔrekɔ no wɔtwɛn san yɛ a wɔankɔ na ɔtuu asoafoɔ yi sɛ wɔn nko nkɔsi nanan na saa atoyerɛnkyɛm yi ɛkɔkɔto wɔn kokoam. Na abusua, sɛ wɔma ne boa ma wɔn nso nyaa kɔɔ sɛ nka ɛbɛyɛ a anka Kumasi no nka mma wɔnkɔ nanso wɔantie. Too much GH ɛna ɔni gu so a wohwɛ. Mɛsrɛ sɛ wobɛmia subscribe button no so na wode bell no aka ho sɛnea ɛbɛyɛ na upload no to mpɛ wo ne first person yɛ a wo nsa bɛdi kan aka bi. Abusua, ɛfiri sɛ akwanhyia yi ɛsiiɛ deɛ ɛneɛ wɔ man Ghana obiara ɛreka nea ɔnim de fa ho, wɔn a ɛrekyerɛ sɛ oh na anka me na ɛwɔ sɛ mekɔ na mmom mannya kwan na memaa obi kɔeɛ. Sɛ Edu Nketia ɛba abɔnten bɛkyerɛɛ sɛ akwanhyia no koraa na anka ɔno na anka saa dwumadie no koraa anka ɛwɔ sɛ ɔkɔ ɛna wantumi ankɔ ɛna wɔde maa ne deputy no sɛ wɔnkɔ mfa mma no ɛne sɛ wɔkɔeɛ a Fofie ankɔ ankɔto ata yi. Yɛatete no wɔ mframa mu sɛ ɛma mpanin John Dramani Mahama ɛna na anka ɔno nso ɛwɔ sɛ ɔde n'animuonyam kɔ saa dwumadie no akyi na ɔno nso antumi ankɔ na nkyɛmu koraa ɛbaeɛ ne sɛ wɔnyaa call bi anɔpa no ma wɔnyaa call no wieɛ pɛ ɛna wɔsɛne kwan no koraa wɔn ankɔ biom enti wɔtuu Defence Minister Doctor Womane Boamah sɛ wɔnkɔ ɛ, wɔne Environmental Minister no sɛ wɔn nkɔ nkɔsi n'ananmu ɛne wɔn a ɛka ho no wɔn nkɔhwɛ sɛ dwumadie no ɛbɛkɔ tɔɔte. Na wei ɛna Ashanti NDC organiser a yɛfrɛ no sɛ Ishman Alhassan ɛrekasa na wɔrekyerɛ sɛ ɔno koraa wɔne Dɔkta Omane Boamah ɛkasaeɛ na na wɔnim sɛ nka yɛn mampanin John Dramani Mahama ɛna nka ɛreba ɛna wɔnya information sɛ mampanin antumi amma ɛno nti yɛama Defence Minister ɛne n'asoafoɔ no a ɛka ho no ɛna ɛreba na wɔdii kan ɛne Omane Boamah ɛkasaa wɔ phone so kyerɛɛ no sɛ nka ɛbɛyɛ a Anka Kumasi no ma wo mma. Me busa this question because of mpanimfoɔ a na wɔn ɛreba dwumadi aso bɛnya kwanhyia ma wɔn nyinaa hwere wɔn nkwa no. Ɛɛ na pɛɛ mo plan no na sɛ na ne si teɛ mo na wɔn engage wɔn wɔn ba na mo mo na wɔn di nkɔmɔ ɛɛ time a mo ba bɛduru ne ade nyinaa no saa communication no from wɔn end ɛne sɛ na wɔn ba bɛduru no sɛ na ne si teɛ from wɔn side ɛne wɔn nkɔmmɔ Ɛnna na anka na anka ɔmampanin ne wɔn na ɛreba. Nti yɛbɛboa sɛ nyinaa na yɛkasa ɔmampanin His Excellency John Dramani Mahama. Ɔno na ɔde Air Force plane no anaasɛ helicopter no ba abɛsi Obuasi na ayɛ program no. Nti ne nyinaa ne nyinaa nteɛ sɛ ɔmampanin ntumi mma. Na ɔba ɔma ne boama ne environmental minister ne wɔn akeka ho de bɛyɛ dɛn ɛbɛba. Nti anɔpa no wɔn take off wɔ Accra nyinaa na yɛyɛ aware. Sɛ na yɛnim sɛ yɛredi by nɔnkron ne fa ɛyɛ 9:30 na yɛabɛduru. Nti ɛbɔɔ nɔnkron ne fa kan ho a yɛnteeɛ no, yɛntee wɔn nka no, na yɛbisa wɔn sɛ adɛn? Na menim sɛ akwantuo ho asɛm deɛ ɛsɛ yɛnya aboterɛ ma wɔn. Ansa na yɛreba abɛte sɛ biribi sei asi. Mm, wow. Nti time a ɔmo na woyɛ aware time ɔmo set you off no deɛ na mo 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 nya that information sɛ president ɛntumi amma nti no defence minister ne team a na ɛde ɔmo ba no ɔmo na nanka ɛba bɛ represent president. Yɛnya saa information no koraa before a wɔn bɛ set off. Sɛ ɔmanpanin antumi amma na ɔno a wɔn bɛba nie. Yɛhunu saa. Ɔmo setee up so ɔmo na yɛyɛ aware sɛ ɔmo atu na yɛ checke wohwɛ time no a ɔmo time a ɔmo setee off no na sɛ by 9:30 na ɔmo adu yɛnya saa information no nyinaa deɛ ne yɛwɔ ansa na akyire yɛba abɛte sɛ sei ɛna ato yɛ nua no. Wow. Mpanimfoɔ a yɛka ɔmo asɛm yi, Isham, how well ɛna wobɛn wobɛn wɔn mo nkɔmmɔdie mu Wonim ade? sɛ me ne wɔ ma ne boa ma di nkɔmmɔ ɛnora no anɔpa nnɔnson. Ei, wo ne di nkɔmmɔ ɛnora anɔpa Anɔpa 7 nnɔnson. am. Me ne wura wura ɔne boa ma di nkɔmmɔ. Nsɛm a me ne no kaeɛ deɛ, mentumi nka no radio so. Di nkɔmmɔ. Na anka me deɛ menya koraa na anka wamma. Nti wo ne no di nkɔmmɔ no, ɔka kyerɛ wo sɛ ɔreba Kumasi? Sɛ meyɛ aware sɛ ɔreba Kumasi. Nti me ne no dii nkɔmmɔ about ne Kumasi na ɔreba ne ho. Yɛdii nkɔmmɔ kɔɔ akyiri yie paa as onua no nua nkɔmmɔ. Nti sɛ wobɛte onua seven thereabout na ɛwɔ bɛyɛ lɔmpene kɔ mu na ɔbɛte onua no a wone no dii nkɔmmɔ no, wontumi ne no nkasa bio. Ɛyɛ adeɛ a ahomete yie paa. Ei! Ɛwom. Nnipa na nantwi a, ɛne nantwi di nkɔmmɔ na ɛyi yie ka kyerɛ no nkɔmmɔ a wɔnya no ɛne John di ɛne Awurade bɔ ama diiɛ. Very sad. 7 a.m. ɛna incident is around 9 9 10. Nyame kasa kyerɛ nipa biara o. Nyame kasa kyerɛ nipa biara. Ebi nso bi wura hɔ a mewura hɔ paa. Nti so mpakyɛ o, ɔyɛ obi a wo wo like wotaa ne ne di nkɔmmɔ saa sɛ bi a anɔpa biara no mo taa kasa anaasɛ mo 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 taa di nkɔmmɔ? Madam, me wura ɔma me bɔ ma aba me fie abɛtena me hall ama yɛadi nkɔmmɔ pɛn o. Ɛnkyerɛ how nti bɛn no. But nhyia abɔnten a you cannot believe sɛ me ne no kora twaka bi wɔ yɛn ntam. Ei! But hmm. Wow. Nti anɔpa nnɔnson me ne Doctor Omane Boamah adi nkɔmmɔ. Nokwasɛm, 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 Omane Boamah nokwasɛm. have a plans for me, I also have plans for him. Na Nyankopɔn amma tirimpɔ a wɔma no biara ntumi amma. Na Nyame pɛ na ɔyɛ. Nyame ɔmfa ne kra nsie yie. Ɛyɛ wei a woka yɛ ama me koraa no me me mehu sɛdeɛ ɛɛ me me mesi ntoa nkɔmmɔ no so sɛdeɛ woka yi sɛ obi a sɛ obi wura ho paa obi ani hɔ a na wura ho te sɛ because sɛ ɔne nipa bɛkasa 7 am na wo wo advice ne sɛ wobɛnya koraa wei koraa de nka ma ɔma ɛyɛ hyɛm no ɔho biribi ɔho. Ɛdi na wei aha yɛ kwan ho. Akoma FM 87.9 Kumasi. Wow. Anyway. Abusua obi nnim sɛ ɛyɛ hyɛbrɛ o sɛ ɛyɛ nkra bio ne wiase yɛnim sɛ owuo deɛ ɛda amansan kɔn mu ɛda asɛboɔ wobɛwu na mmom ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛde bɛkɔ no ɛno na akɔ akɔyɛ ahintasɛm a obia nnim obi na yɛka kyerɛ no sɛ monkɔ afuom ɔkɔ afuom a dua bɛbu abɔ no efisɛ dua na ɛbɛku no na ɔsɛ no saa deɛ menna koraa nkɔ afuom enti ɔbɛda ne dɛm ɔda ne dɛm dua ɛwɔ a wawe Eyi tɔ no so tim, ɛku no. Ɛno nti, wiase no, sɛ ɛyɛ wo hyɛberɛ sɛ adeɛ wei na ɛde wo bɛkɔ asamando a, wotwe wo mu no bɛtene yɛ pɛ, wode bɛkɔ asamando. Nti deɛ asi no, deɛ yɛbɛka ara ne sɛ, Onyame na ɛde ma. Onyame na ɛgyeɛ. Wɔmfa wɔn a adi kan no kra mfa nsie yie mfa mma yɛn. Mɛsrɛ sɛ wo nso wobɛgya wo comment wɔ comment section hɔ de ama me na afei wamia subscribe button no so. Ɛyɛ Too Much GH. Ɛyɛ akae sɛ wode bell no bɛka ho sɛnea ɛbɛyɛ na upload no tom pɛ, wo ne first person yɛ aporɔ wo phone bɛbɔ wo nkaeɛ na watumi ahu sɛdeɛ nsɛm no ne nyinaa ɛsi tie. All the social media platforms so kɔ a, ɛyɛ Too Much GH. Wo subscribe na wa like na wa share na wo nua bi nso anya bi ahwɛ. Dark Gold anim din, yɛbɛsɛn hyia.